adane hyane nkonimde wa brabam awurade nhyira wo da amen sabre me dwomto a edin kan no ye to ayeye dwom soronko ade awurade ayamaye no ye beda na se ni ahyene no nyam amen amen ade anyame ayama me danasio ade anyame ayama me danasio Medawaseda Adiawayama Medawase Adionyame ayawa medanasio Adiawrade ayawa medanasena Yajambomia Medawaseda Adiawayama Medawase Adiawrade ayawa medanasio Adiawrade ayawa medanasia Medawaseda Adiawayama Medawase Kedia bragwada ya gubra madawasio nyame ba Yoywa nyame amranisa wo Adiawrade ayawa medanasia Adiawrade ayawa medanasia Medawaseda Adiawayama Medawase Medawase
Medawase, Medawase, Abrumube, Medawase, Medawase, Abrumube, Medawase, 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 Mama, Medawase, Mama, Medawase, Mama, Medawase, Mama, Medawase, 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 Seda fata twedi apaya wenko a eni ti eham se ya na ya nigie na awose ye ti ye ni so kese sadia medical ka cha on sabre e fight hour gidie bre enti awose wudi gidie ata dwumadi achi na dwumadi enkwa wiye no na wososo wakoma so ade wabisade wahwehwade awurade nam no tumi na hoɔden ne mani akase ne sanche ne wonwade ama nsura ne famuje ayewodea sabre ye to ye dwuma etosomienu enti fa akoma pa na fa di achi nam ni se enkwa wie no awurade na ne tumi na hoɔden be ma nsura ne kunde ayewodea ugidi akase amen pa amen Yana jawu wasra wabaye uba Yana jawu wasra wabaye uba Abaye uba ya mono ajwa Waya legwaje Oba mavunya mia wabaye uba Wabaya Oma, Wabaya Oma, Yanaja Wazra, Wabaya Obio, Azababa Yezra, Wabaya Obio, Wabaya Obaya, Yanaja was Wabaya Obama Vunyamia Wabaya Wabaya Yanaja Wazra Ajobini winche weni monyamwe Ajani opengwa na uyeyo Woko kromotia nyamia
Umapaya. Asaji Bugantinke, one no. Abaya Ubaya, Ejawe Kron, Yajawa Sawa Kron, Ubini Winter when you Munyam Noate. Haradin Yaubongo, now we Yajawiya Kron Kron, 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 Matiyansa Umapa, Yajawiya Kron Kron, Matiyansa Umapa, Yajawiya Kron Kron, Asajubu Kantinka, Yajawiya Kron Kron, Asajubu Kantinka, Wanunwa, Yajawiya Kron Kron, Asajubu Kantinka, Yajawiya Kron Kron, Asajubu Kantinka. Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kantinka, Yabadawase, Yajawiya Kron Kron, Sana Babuasiya, Yajawiya Kron Kron, Sana Babuasiya, Yajawiya Kron Kron, Sana Babuakeliya, Yajawiya Kron, Yajawiya Yabadawase, Minyami, Yajawiya Kron, Okazama Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kantinka, Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kantinka, Wanunwa. Ya badu wasyo minyame. Wani monyam nuda. Wani monyam nuda. Wani monyam nuda. Afani omagaya. Wama wangu minyame. Ya badu wasyo minyame. Matiyansa Umapa, Yajawiya Kron Kron, Matiyansa Umapa, Yajawiya Kron Kron, Matiyansa Umapa, Yajawiya Kron Kron, Sana Babuake, Yajawiya Kron Kron, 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 Yajawiya Dasumino, Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Dasu. Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Dienio, Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kron Kron, Yamina biaka na chidifuya, Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kantinka, Yajawiya Kantinka, Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kantinka, Yajawiya Kron Kron, Wani monyam nuda, Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kantinka, Yajawiya Kron Kron, Wani monyam nuda, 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 Yajawiya Kron Kron, Mina biaka na chidifuya, Yajawiya Kron Kron, Masasi abodiani, Yajawiya Kron Kron, Yawichira mubuapu onyami, Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kron Kron, Yawichira damu majoswe, Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kron Kron, Yajawiya Kron Sana babuake,
Wani monyam na da Majabu ya koko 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 Fadi muke tike Majabu ya koko Fadi muke tike Majabu ya koko Matiya yesa rohoma Majabu ya koko Matiya yesa rohoma Majabu ya koko Majabu ni wa mahume Majabu ya koko Majabu ni wa mahume Majabu ya koko Fadi muke tike Majabu ya koko Fadi muke tike Majabu ya koko Kami ya sofu wani na janya meno Majabu ya koko Kami ya sofu wani na janya meno Majabu ya koko Yesu wani na janya meno Majabu ya koko Fadi muke tike Majabu ya koko Katinka nuwa Majabu ya koko Katinka nuwa Majabu ya koko Fadi muke tike Majabu ya koko Fadi muke tike Majabu ya koko Majabu ya koko Majabu ya koko Wala Yesu manila Onamie Wala Animonyam ka uradi dinda amen yada twedi ampon ya we nase sabre me ne wo ko empaibo mu na me ne wo bom paye sima kakra aka eja yanimi esra dofo a ehwe ye nyina se manso ne mfiri wo tirabre no na yenam ye uradi Yesu Kristo edimu na ya bom paye asrama adofo sabre bra ya tudum na awurade nam tumi na hoode ni manie ne sanche na hoode abaje ni ma afri ho ne amania ne yare dom mu etimanche temani awre ho man tini suo awurade be kasa prekopa aman be bia ni da so ni ni da so fri ho aba kwa kuba to yam banya ho sa kaachi ni ankaachi mama ya ho so nyawanyi wobetu anu ma na adwumi an krese sabre ya mawurade kwan mawurade tumi abaye yemu adwuma aye awurade na kasa ade nyina timi okunidi enti fawjide nyina ta adwuma de na chi na menu se awurade ebeko sabre na mesira se ye mamba mani la no egu screen ase dia wade ba bo adwuma de be so ya sene no ani de na ho brase mu na odi aboa ye reference la one now do dia so ye baba wudi wa ha say ni agya awurade to me ni na ni monyam so ase wodi man pipe dia ma to gidia na mo na so awurade hwe amen sa awurade wanya nsantane foforo wa brabo ma wa fa gidia church me say e faith hour oni ti awurade to me ayi adwuma sabre ye fra awurade to me sa awurade amaye mu adwuma amen amen Ejewe nyamie bro Dansi fu nyamie na
Yawura oma yejiramanim akreche nyina shawonsa na mutume ne wa ho ade so Roman san kunimdie ani umanim sabre okra bi oyale de odi akoma so de eda wo do kan fanu anya yie awotira akunu suma sabre ye fafro sa awurade bra ye fifi mu a na ma wutumi ne wo ho ade emeye adwuma o kasa de nyina wi kunudie ente awurade sane amen yendi mafo no awurade kasa amen so wan manyam na ma wo manso so enso wani manyam yen kasa mpa no wadi nkunim amen wado yenti unsira mra enso da amen Asani oye Asani
ye wodi man parabo e ma dofo eri nti so asene boy dwumadie ne bi sane dan dan nyina betuma nya akwanya soronko ya betu awurade ho dwom soronko na wonso so awurade na ntu na ho ode ama nsane fa ho de aduanim kan sawo se sika awaye ho a na wonya ntonwu ye nomam awurade hwe wa ya de so na awurade abokwan soronko bi de amawo sabia wo hwe ma hom na mu bi na wonso so yasene ye ya aboafo se be so yasene enti wonso so betuma so yasene sabre ya enti mobile money line no na go screen so no 0592 24 8927 0592 24 8927 ma homra mu bi na awurade kasa awurade man hwani kunimdie aye ne madia yedi yasudi wono ye nsenkyerene a onipa bi antiase enti sabre ya yegusu ye bogade din se awurade na emeye adwuma ma ye na awurade tumi no emeka yan ho amen amen Unyameda dawo yeah Abradu yeah Abradu yeah Unyameda Onyameda uya maina uya zanjania uya mwamaduma ni ya utimi ya yangu bra na wodi ya uya zanjira na kwa Onyameda uya uya zanjania Samuel matipasa yensanchenyo Unyameda dawo yeah Samuel Onyameda na wodi ya huya sanjira na kwa Onyameda ya mama duma Ochibonyo jabane vuanu nyame ya dabia wedi ya we yansanchirane Onyameda dawo Sabre ubetumi abo adwumadie na waso yasene na awurade nam na hoode ne manie kase no Albert Kwansa awurade nhyirawo amen enyankopon tira nim kye no ne wado ye soronko amen sabre yensa kwan ye de no
Sɛ awurade tumi sɛ awurade ma kwanto bi akwan ni ma wo. De wa hyire wɔ awurade nko ahono awurade nso wɔ nan mu. Amen. Yesu dim na mabɔ mpa ya ma wo. Nhyira ne fa ho di na ani w'anim. Na dum ti. Amen. Amen. Francisca owusu awurade hyira wo. Amen. Awurade tumi ne na ho ɔden ɛma ho ban soronko. Sira awurade sɛ nkukuo no hɔ ne amane awurade nyimfiri ka nipadua so. Na awurade ma nhyira ne kunimde na ani w'anim kan. So ne amane Yesu dim awurade ma ne nyina mpalew. Amen. Afi awurade ma ne nya wafe. Ne dim ne yabɔ ne asra ma na dum ti. Amen. Amen. Mary Bonsu awurade hyira wo. Enyankopɔn ti anim kyerɛ wo. Awurade nya wadoye soronko. Ne wahwere ɛwɔ awurade nko ahom. Sira awurade tumi na ho de ma se awurade ma kwan soronko ma wo. Afi na etwa mu no de na wo de wani da so nyina to awurade so sanka wo pɛpɛ sanka awurade nya ma wo. Na nso so wan hunu no. Sira awurade sɛ afi we awurade ma hunu so. Awurade ma nhyɛ ne kunimdi ne ani wonim kan. Yesu dim na wabɔ mpae na dum ti. Amen. Amen. Akyerɛ Veronica awurade hyira wo. Yenyankopɔn ti anim kyerɛ wo. Sɛ awurade ma ho ban soronko. Onyimfiri wɔ hɔ ne amane nkuku yale dom na nguaseɛ. Si to amina de wani ma Yesu dim awurade nane ne nyina nhyira ma wo. Na awurade ma na adro ne tumi ne nanim onyam na enna di ma wo. Ne dim ne mabɔ na masra ma na dum ti. Amen. Amen. Frisia Yabua awurade hyira wo. Awurade nkae wo. Amen. Awurade ti nanim kyerɛ wo. Sɛ awurade sa wo no obɔ kwanto bi akwani no. Awurade nya wadoɛ soronko. Wo man hyɛ ne kunde ne ni onim kan. Won siesie wabrabɔ. Bibi biara wo de da awurade sɛ awurade nya ma no. Awurade sɛ awurade afa yɛ pai bo yiso. Na yɛmfiri yankɔ no awurade nya nsɛnkyɛ ne kɛseɛ ma wo. Yesu di ma bɔ mpa ya ma na dum ti. Amen. Amen. Wobetumi ama ho aba mu bi. Yeguso esre wodi man paibɔ ama akra ɛhwɛ yɛn. Etiafo bi a eti yɛn. Eye faitawa. Eti fa ho hyɛ dwumadie no. Na no hyɛ awurade na mtumi na ho de ne mani ɛkasa ne sankyɛ anwade. Bɛma nhyira ne fa ho de ayɛ wo dia. Sabire obetumi ama ho aba mu bi. Na no hyɛ awurade bedi nkunu ama wo. 0592 24 8927 0592 24 8927 0592 24 8927 awurade kasa ma ne ma endi sabire ma humra mbi na misa awurade bedi nkunum ama nhyira ne kunumde ayawo dia. Amen. Amen. Obirom nyamie Isaac nyamie Ani daso nyamie Nyamie mefrewa Frewa bro Aye kinyami ani da suo nyami onyami mefrewa bro ya bro
Mr. Oken, Ewurade nhyira. Amen. Ewurade ntira nim kyerɛ. Amen. Sra twedi ampa ya wɔ sɛ Ewurade mo kwan sonko ma. Amen. Ne wahwere ɛwɔ Ewurade nko anwo no. Sɛ Ewurade sɛ Ewurade nhyɛ wɔ nan mu. Amen. Ɔma wo sanu adwuma enye yie. Amen. Yare dɔm no owuo de Yesu dim Ewurade nyim firi so. Amen. Di dim no mabɔ mpae na dom ti. Amen. Amen. Belinda tiwa Ewurade nhyira. Amen. Nyankopɔn nya wadɔyɛ sonko. Amane ne ɔhaw yare dɔm kukuo de Yesu dim Ewurade ma ne nyina palew. Amen. Afuwei Ewurade ma nhuru so. Amen. De wakoma proso no Ewurade nyama wo. Amen. Ewurade ma ne su yie. Yesu dim no masrama wo na dum ti. Amen. Amen. Menu Evelyn Ewurade nhyira wo. Amen. Ewurade ntira nim kyira wo. Amen. Nyankopɔn na ɔbɔkɔ tu bi ekwani no Ewurade nya bi ma wate. Sɛ Ewurade tu bi ne na ho ade ne ma ne yakasa de ma wo. Amen. Sani kurumde na ni wanim. Amen. Fietu ni asoleti awo pe wanim guase ahwease. Yesu dim Ewurade mo wanyina ni frama wo. Amen. Amen. Dim ni mabɔ ma srama na dom ti. Amen. Amen. Sabre betuma ma ho abom bi. Ewurade kasa. Ewurade di ma ne ma. Wona abonsema kyekere wato afiase no. Ewurade na ntum na ho ade ma nhyɛ ne kurumde ayomo dia. Esau Eric Ewurade nhyira. Amen. Ewurade ntira nim kyerɛ wo. Amen. Sɛ twedi ampa ya wɔ sɛ Ewurade ma ne hyɛ ne nadɔe na ani wonim ka wate. Amen. Odu sabosom nye hyɛ ne kurumdie. Amen. Ewurade ma kwato obi akwani ma wo. Amen. Hone amane Yesu di Ewurade nyini nyina mfiri ka ne pedia so. Amen. Na ma hyɛ ne kurumdie na ani wonim ka. Ne din ya bɔne asra ma na dum ti. Amen. Amen. Sarah Boate Ewurade nhyira. Amen. Ewurade ntira nim kyerɛ wo. Enyankopɔn nye wadɔye. Amen. Won gugu babofo gye Nyankopɔn no. Wono obu Sarah, bu Abraham no, Ewurade nya bi ma wate. Amen. Ni din ma bɔne ma srama na dum ti. Amen. Amen. Dorothy ote Ewurade nhyira. Amen. Ewurade ntira nim kyerɛ wo. Amen. Ewurade ma na dom ne nhyira ne nkunim de ne ni wonim kai. Kokɔ ne ɔha no yare dom ne amanne. Yesu dim Ewurade ma ne nya palew. Amen. Sane kunim ne ni wonim kai. Yesu dim ma bɔ mpa dum ti. Amen. Amen. Sabre wo so betuma ma ho abamu bi. Yegusu sre wodi ma mpa ebo ma akra ehwe ye. Nyame ma Kristo ma de hia ehwe ye nyina. Yegusu sre wodi ma mpa me se e future wa. Fa ho hyemu na Ewurade bedi nkunim. Na wo so so nkwa ne sapan afium de biara da. Ewurade gusu e kasa. Amen. Amen. Onyami tumie bro. Onyami tumie bro. Me bro. Me bro. Onyami omwe bro. Onyami omwe. Yeah, ni dasu anyami. Onyami ume bro. Abagwa maya ti wa bagante wadwagwe. Onyami azane jeje yewezi minyami bro. Abronyami. Nyami. Iboti nyami. Nyami mefra. Nyami mefra wa. Amani mwanyina brawa wazio. Yeah.
One no Hebrew for Yankopon. Adia bia ni won ma ehwo ye miwura. Ewurade kasa. Amen. Sub Teresa Saman Saboy Ewurade Israel. Amen. Ewurade ntira ni mjiraw. Amen. Wonya wadaya sonko makwanto bi akwa ni ma. Amen. Ono ni pabo afo je Nyankopon. Amen. Tete kwafra mo je nyame no. Wono na woshira. Se Ewurade Israel. Amen. Omo sani kunde ne ni wonum kan. Yansa kwa ye de no. Ewurade adoye ni ne tumi ena enye ho ma. Yesu di mabɔ mpa ya dum ti. Amen. Amen. Yegusu Israel di man pa bo. Ma homra mu bi. Na akaye bretia bi. Na de adwumadie ni ba na wiye. Eye feita wa. Ejuru sabre ya. Na wo de ho ahyem. Wo de gidi atachire. Na Ewurade nam no tumi na ho de ne mani kasa nsanchane. Ama nsane kunimdie aye wo dia. Ewurade nko na eda no. Ye na Ewurade Nyankopon. Ewurade wo ko bia ye dia ma wo ma. Ye kan fo no anya ye. Woni pa boafo no Ewurade. So ja uma bende ni Ewurade ti omai. Amen. So won mo nyama oma. Ma fa ho die. Isira nkoso. Afiwei ma ye hunu so. Ewura tumi na di ye chi no. Ebo ye nsira bituguo no. Bre na se. Amen. Ma oma ndi ya ho efiri Satan se. Yesu di ni abompa dum ti. Amen. Amen. Sarah entwiwa Ewurade nsira. Amen. Ye Nyankopon ti anim chiro. Amen. Ewurade nya wadre. So Ewurade se ono obakwanto bi ekwani no. Ewurade nsira wate on kire wahye mu. Sika waye se Ewurade se bibia wi firi Ewurade hye homa. Ni konim die ni tumi no ani wanim ka wate. Kuko ne ohaw no yare dom Yesu die mu ni nyina mpamfiri wo so. Idi ni mabɔ no masama na dum ti. Amen. Amen. Dennis Latte Ewurade nsira. Amen. Enya Ewurade ntira nim kyerɛw. Amen. Wɔn mo kwanto bi ekwani ma. Amen. So ne kunum die na ni wanim kan. Amen. So body ya we say ono wo sira no won sira wo. O ma unu hu da biara da. Amen. Emfiri Nyankopem sa wo sa ba hu ye bie mo no. Na wudi adanse. Amen. Na kasa mpa Ewurade ne waye. Ono wo tu ni bie mpa ibon Ewurade ntie wo. Na o sira dum ti. Amen. Amen. Yaw apia kubi Ewurade nsira. Amen. Nyankopon tie nim kyerɛw. Ewurade nya wadoye sonko. So Ewurade tu meni anim onyam kase de ma wo. Sɛ de wahwere nya na Ewurade nsi wana mu ate. Nsani kunumde na ani wanim kan. So Ewurade sɛ o ma wo sɛ na adwuma nya yie. Na dan dan nya watumi anya bi ade ababua adwuma yi. Na so no bade ya wani din anim onyam. Ewurade nsira no tie anim kyerɛ na dum ti. Amen. Amen. Wobetumi ama ho aba mu bi. Aso yasene adwumadie mu. Ye hia boafo. Sira adofo bebre. Sɛ momma so yasene. Na mompo ye adwumadie no. Na minim sɛ wo ye ne sa. Ewurade nso so ebebie kwan soronko bebre ama wo. So Ewurade hwɛ awo sammoa we ya wo de boye ne hwɛ sɛ ye wo Nyankopɔn o mie oso fanse manya nsenkyeremfo kwa wabrabo mu a ye Nyankopɔn no nyanyame wo ye krado sɛ sabre obetiem no mie no mpaibo eninti ma homra mo bi Isaac owusu ansa Ewurade nhyira wo. Amen. Ewurade ntina nim kyerɛ wo. Amen. So ba de ya we sɛ ono obakwato bi akwani no Ewurade makwan soroko ma ma wo sanu adwuma bi a wo ye bia enye ye nkata asɛm Ewurade nsiesie afi wenku na wie na Ewurade anim onyam na di ma wo Yesu di mi na mabɔ mpa ya dum ti. Amen. Amen. Wobetuma ma ho aba mu bi 0592 248927 0592 248927 Ewurade kasama ne ma na Ewurade egusu edi ma ne ma enti ma homra mu bi na no sɛ Ewurade bedi nkunim na nsane kunimdie ene ebedi wanim nkwa na nyina. Amen. Amen. Yana Ewurade Yesu Gugazera yende ma ina
bebe. And now running, you It's why you be a baby. So awurade nhyira wo amen yensa kwa ye de yensa awurade tumi ne nanum nyam kase de ma wate dodo nsabe som bia awurade ma nya yie amen ohane amani ni kuko yare dom yensa awurade se awurade nyini nyina fruka ni padua so amen mo hoden soronko mo nyini ncha amen onyi owo fruka ni padua so yesu dim ni mabom pa ya ma adom ti amen amen onso betima ma ho abam be akwasi mensa awurade nhyira wo amen Elizabeth awurade nhyira wo amen yenya nkopon na wo hyira no awurade nye wadoe sonko amen titi nyame no wona onim ne na oyema ne ma no awurade nye bi sa ma wate amen se awurade so ma kwan sonko ma fie tumi asolati bo wo hyira bi tubu no se awurade se awurade abofo nkra nim amen ama nhyani kunu ni wanim ka yesu di mabom pa adum ti amen amen adi twumwa Rose awurade nhyira wo amen nyankopon ti anim kyerɛ wo wonye wadoye sonko na wahwere wo awurade nko a ho awurade hye wo namu yesu di ma bɔ no masra ma wo sɛ awurade ma nhyɛ kunni wanim promise fa yesu di ma awurade nyina mfiri wo afewe awurade ma nya wo afe idim ne abɔ na dum ti amen amen wo betima ma ho aba mu bi awurade kasa awurade nam tumi na ho ɔde nhyira nkunidi eye nyame madea Kwame Sebe awurade nhyira wo amen awurade ntina nim nhyira wo wonya wadoye sonko womma kwantu ba bi akwani ma wo sra ne kunumne ni wanim ka wate ohane amane nkukuo yare dom misi awurade se ompa ni nyina mfiri ka ni padua so ya ya kwansidie wo abra bom awurade ni nyina mfiri wo ma wo
na man shani kunni wani nka yesu dim na mabɔ mpa na dum ti amen amen owusu Emmanuel awurade nhyira wo awurade nti na nim kyerɛ wo yensa kwan ya de sɛ awurade sɛ bebi biara wi sika fia no awurade nhyɛ hɔ ma wo ma na dum ni nhyɛ ni nkunim die na ni wani kan de odi usa besom bia na awurade ɛma nhyira ɛma ɛna mra wa bra bɔ so yesu dim na mabɔ mpa na dum ti amen amen Christiana Aridola awurade nhyira wo Amen. awurade nti na nim kyerɛ wo Amen. awurade nya wadoye sɛ awurade to me ma wo sɛ awurade ma na bɔfo ma ho ban awo na mpembo de biara da nkuko no ho yare dom fie to me yetu amra epese ye sɛ wo da kye yesu di me awurade nyine nyina mfiri wo amen ma hyɛ ne kuriye ne ni wanim ka ne di ne mabɔ mpa na dum ti amen amen wobɛtumi ama ho abamu bi na awurade kasa awurade to me ayi adwuma ma ne ma ayi faith hour fa ho hyem na nim sɛ enkwa wiye no na wososo wanya wodie afiri mu yeje yesu di bibie ni won ma eso ne obedi nkonim amen Amen. Ome zabro ome zabro ome when you uma zabro when you be zabro when you be what you want to do zabro what you want to do samaya what you want to do samaya yaw Simon awurade nhyira Amen. awurade ntira nim nhyira Amen. sira twedi ampo ya we ne na ho de ne mani yakase de ma ne wahwere e wa awurade nko a wono sɛ awurade sɛ awurade nhyɛ wa na mu awurade nya wo sa be ma wo so mra fa so bebre shani kunim de na ni wanim kan yesu di ma bɔ mpa ya dum ti amen Amen. wobɛtumi ama ho abamu bi na awurade kasa sabre ya wonso so wobɛtumi ama ho abamu bi Benes kwate awurade nhyira Amen. awurade ntira nim nhyira Amen. awurade nya wadoye soronko Amen. sɛ twedi ampo ya we ne mani yakase de ma sɛ ne wahwere awurade nko a awurade si wa na mu wate wodi pabonifo bi a wotusu ho pɔbɔne sɛ obɛpɛsɛ nka ɔdo bɛkɔ mu yɛ ne awurade mani nyina nkɔ ne so amen yesu di mu ne yɛbɔ mpaye shani kunim ne nanu anim kan Jesus di ne masrama na dum ti amen Amen. tata awurade nhyira Amen. awurade nya wadoye soronko Amen. wɔn mo kwanto ebi ekwani ɛma wo sira awurade a ɔkasa prɛko pɛ ɔno yɛ bi ma Daniel no awurade nye bisa ama wate amen sira nya adoye soronko na ni wanim kan kuko no hɔ no yare do yesu di mu ni nyina mpalew afi awurade ma no nya wa afi ni di mu ne mabɔ ne masrama na dum ti amen amen ado Daniel awurade nhyira wo Amen. awurade nti na nim kyerɛ wo Amen. awurade nya wadoye soronko Amen. ne wahwere awurade nko a wo no awurade nhyi wa na mu Amen. awurade ma ne nhyira ne ne kunim die ani wonim ka wate wanto nko na mnye owu amfu ka ne opeduase wo ne wobusua nyaa yesu di ma bɔ mpae na dum ti amen amen wobɛtumi ama ho abam bi yɛsrɛ wo di ma mpae bɔ sabre bia na wo nti apɔ
kan fa no nyeye enyam se ko come on no dumpo ye na me dwumto so catch adofo se awurade enka achi o se awurade sa be pagya obiem amwa se siw dedam ti wabambo ni nyina afiri ho na awurade honhom na kasa woni pamu a woni panya fa wudie no awurade tumi ebe kasa ama minim se wo hwa me fagidie di dwumadi achi na nkwa wie no no aye nshira amen amen zabro zabro Sabi sawurade wa moaya ye ni obia ye ni adwentofo ya adwene se sabi okwono ne agina echawurade kasa Rahel owo ahene awurade nhira amen awurade nya wadayo yawa nyankopon na wo hira no wonye mebre ma wate o ma won se no wadi de biara da waye dia waye awurade mmokwan sonkoma sani kunde na nu anim kan Yesu din mabom paye na dum ti amen amen ma humra mo bi na akakti makakra bi ye di dwumadi nyina ebe na wiye ma ho emra mo bi anima awurade nhira o amen awurade nhira nim nhira o amen awurade nya wadoye ye nsa kwa ya de no se atwade ampa tumi ni na ho ade ni mani ya kase ya sancha ne de ma o se ne kunumde na nu anim ka wate amen dodo sabe som no akoma so ade ne awurade nyama o ma ni so ye Yesu din mabom pa adum ti amen amen ma humra mo bi awurade di nkunima ne ma no betim di aso yasene bia no wo so betum aso yasene ya boafo aduma na dene ya boafo sradofo bebre se mo meso yasene na aduma na dene sra bebre minim sa wo ya onye ntumwi fa so awurade hwe sa awurade ni nkunim sonko ema wa sra bebre donko awurade shira amen Regina donko awurade nya wadoye amen wontina ni nchira makwanto bi akwani ma amen djuma sem awurade man nya ye amen krata sem awurade nsiesie amen sane kunimde ne ni wonim kan wate se awurade se oni paboni fo besu so ngu se ho na amane awurade ni nyina mfiri wo ma amen probia tutum obra bombe Yesu di ni nyina mie amen dim na mabom paye na dum ti amen amen ma homra mo bi na awurade kasa eye facha wa dwiri se ya na no wa hye dwumadi ni mu na nkwa wie no minim se wo be yeshira sonko na ba frɛ wo di adanse ahye ya weni di animanyam 0592 24 89 27 0592 24 89 27 awurade di ma ne ma anunti ani adentofo ne nya adwene se ye gina soja okomafo ene wan yenim se okomafo ene awurade obedi ama ne ma amen Elisa mijina soja Elisa mijina soja boyo
Oba kufa migina soja. Elise. Migina soja. Elisa migina soja. Ajamazora babuwe migina soja. Ojujafonu kuna mobroni migina soja. Elisa migina soja. Wafa mirago migina soja. Ojujabo ni wani. Hajan kabe migina soja. Elise. Sabre ugusua wo hwe dwumadie. Amen. Awurade na metumi na hoɔden ama nhyira ne kunde aye nyame madea. Naomi afriye awurade nhyira. Amen. Nhyira awurade tumi ne mane yɛkɛse na hoɔden soronko de ma wo. Awurade nyi yare dom firi uka ni pedua so. Ɔma kwan to bi akwani ma wo. Nhyira ne kunde ene ni wonim kan. Amanne na ɔhaw yare dom de Yesu di awurade nyi nyina firi abrabɔ so. Amen. Sɛ awurade nkae wate. Yodu sabesom enye nhyane kunidie Yesu din mabɔ mpai na dum ti amen. Amen. Sabre
Josephine afriye awurade nhyira amen awurade nka na onye wadoye sonko yensa kwan ye de no so awurade tumi se awurade obade wo ban tatiempo entimi monwuram awurade ma ho ban sonko wate no obonsam hwehwe kra sen na wanya wo de biara da oma na dom ne nhyira no ene nu wanim kan Yesu din ma bom pai na dom ti amen amen ubetuma ma ho aba mu bi yeguso sre odi man pai bo ema adofo akaye bretia bi edi dwumadi ni nyina aba na wieye se de midi kan eka kire wo no se yedi dwumadi esuronko ewo bukanti krodwa mu ena nan pai bo na ye last day a yedi dwumadi nyina eba na wieye na awurade so sa ma kwan ama sabre ye ni akra asa be hia mu sei eti sre se fa wo se dwumadi ni na awurade nam tumi na ho de ema insra eni wanim kan wo efiri se awurade koma ne ma awurade dima ne ma fa wo de insra nkoso aye nyame madea wodofo a wo hweme tuadwendwegu ema obi nka bibi enwu wasom se pa wo nyame dabida awurade nkoa no ohene kase wone no nipa de ne ho twere no a wode ne ho atwere de na oyo botan a wo ma nsuo sabre ye boni din a na ne gidie adi dwumadi na chi na awurade tumi ne ma ne ye kase no na aye wo mu adwuma na asa wo mu yadowa afi na awurade tumi adadi na wo so wanya dansidie soronko ne hu sa ampa enyankopon ekese sabre ya boadwumadi no so asene ehia aboafo so mbeso ya asene sadofo no bebre wona wo hwe dwumadi nyina sra pa chaw se mo so ya asene ne atuma nya konya dane dan nyina atuma abobo awurade din na adansidi a empie firi dwumadi mu ba awurade ne se ka ne ma yare doma etikọ wona wabubuo no sore nante no awurade di ma ne ma o nti fa ho hye dwumadi na menim se awurade bedi nkunu bebre ama so ya sere na awurade ebedi nkunu adwa ta me no bom paye ye na awurade Yesu Kristo a onim ne no ye ma ne ma oni pabuafo no awurade so fansaka wabawa oni mabo ye na do esronko ti wonim che wabawa Yohana manye fini kani pedua so so pa cha ni pedua ni akwa no mojambia techema yawura wode okukunyofu nyankopɔ siesie mahodi mra ne kra no ni pedua ni nompemu no ni adanse bi nkasa mpa mezia no wadi nkunum man sana dwuma bia enye yie ne wahwere bia na otuma ho ode hwehwe na namu ye ne waseka sampa mezia no wadi nkunum wa wo hyeni ma pasa de kwa bie pa no awurade nhyira no tie ni ncho na dum ti amen amen won so betuma bo adwuma die ne bi na yasre odi man pai bo kase sonko ade amaw na awurade na ntum na ho ode be ma nhyira ne kunimdie ayawde odofo a wo hwame memra ye siasa so yasene ye hia boafo wa adwuma yi mu ye hia aboafo a wa adwuma so yasene na awurade ebe hyira wo kase pa na ba wo sa musikai 1 2 na awurade be ma adoye sonko ebe di wanim kai nya na wo kan hye mu senka ebe po wa abra bom no awurade be no ma mo ana amaw mfayan senka itira de biara da na awurade nko na adi ahye mu no ba wo mra mu bi na awurade bedi nkunu na obetine ni macho awurade nhyira za guso a wo hwe dwumade ye guso ase odi man paibo ema akra hwe ye nyina eti ma homna bi na mi se awurade bekasa amen amen Mikama vua wayenia, medema vua wayenia, manena so nyamia, nyamia divasa mamia, divasa mamia, divasa mamia, divasa mamia, divasa mamia. Medema vua wayenia. Me come over wainia Nidazwania uradia Divasa mamia Divasa waya Divasa mamia Divasa Me come over in here. That's when you're right. You must have you must have you must have
Ama badu awurade nhyira. Amen. Awurade ntina ne nhyira. Amen. Zawurade tumi ne na ho ade ne mani akase soronko de ma. Amen. Ya wahwere e awurade nkon awurade nhyira na mu. Amen. Awurade ni wasama wate. Awurade nkon kuma. Yesu di mabɔ mpa na dum ti. Amen. Amen. Sylvester
anko awurade nhyira wo amen awurade ntira nim kyerɛ wo ye nyankopɔn nwa do esronko ono onim yeye na oye ma ne ma no awurade nye bi sa ma wate amen ayedie awurade mfa so mie kwa sronko bebree ma wo amen probia toto wa brabo yesu di mu ne nyina mie bie amen sra ne fa wodi nani wanim kan Jesus di ma bom pa na dum ti amen amen wo betuma ma ho abam bi awurade kasa awurade akoma ne ma ono ne adwane kwoto ano a ohu ye mbo bibia ne wonu ma aso awurade ye Ibrahim sa no gidi amadi dwuma di achi a awurade be konkon ama deni da so ni no awurade ba ma ni da so afiri waba krata sam na ya basa no awurade besiesie sabe fo gidi ta dwuma di achi wate so ya se na boy dwuma di no na awurade be ya wadoye so ya se na boy dwuma di no abam sara awurade nhyira awurade ntira nim kyerɛ wo awurade nya wadoye sonko amen wonu onim ne na oyema ne ma no awurade nya bisa ma wate tira wa hiem gwase ne nkuko ne yare do yesu dim ne nyina mpale amen idi ma bom pai na dum ti amen amen sabre bidi mi dwuma de nyina ebe na wiye sira awurade se wona wa jibre hwe dwuma de bu adwuma de nyina awurade hyi akra bia amen Jotime Sunday ne want to man sending na awurade nhyira mo amen awurade nyama do esonko obi biara o Sunday ya yantumi amom pa ya amawo awurade woni makoma mu asem na wo twi obi biara ka no awurade minim se obetwi obi biara ka amen ko akoma to yem na awurade wa ya wi dada baby biara won fagidie ka se amen pa amen awurade nhyira wo se sabre wo gibre na wo hwe adwumadi se bebre se efiede bia bomoden hwe adwumadi na awurade na nturo ho ode ne mani ekase ne se kyera ho ade ma insua ne fa wodie aye nyame madea sabre na me kra no mako na me kyera wo se ye kyiri nkwa no bebrebe na enana mpa ba ye na wie ye no nyankopon ya adom no de nkwa na wode ma ye na o kyera ye ho meda ye hyiam awo bukanchi krodwen teni pa bukanchi udu sofola ude buso bia se pe bukanchi ka udu honma usu besi wo ko Italia no teni usu besi wo ko Italia no usi honma usabon kumso busa bebe agidi fo no ani die na ho brase no bo kwan so bra o chana adwuma de nyina na wie yakura onso so bra na yantiri yansa na awurade amansa ya tere no ohana mane bia da wo so awurade mfa so no mpre ne nyina fru so aprobi atutu ho abra bom nyina no awurade mie ne nyina na kwa no emu mie mansira no anya adwuma na ni monyam ka awurade din minim so obaya ne sa awurade nsira na won tira nim kyira wo sa wo gibre na wo hwe adwuma din bra mike awurade nsira wo oba pa grades awurade ntira nim kyira wo modern ba mobo se awurade tumi ne na ho de ne mani ekase de mamo shani kununde na nim onim kan yesu di ne mabom pa ya mamo adumti amen amen makramo awurade nsira bye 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 Papa me the air any day. Bacho, Apostle Divine Chapel International, Kumasi, a Sophia Achasin Quanta. The Bacho, papa before anything.